De ne ho nwini wie a, sɛ ne nua no na nka wabɛpɛ National Council member, sɛ ɔyɛ lawyer ni, nti ɔhɔ no deɛ, borɔfo no ɔmo ka no hɔ paa. Na sɛ yɛnkɔ dwom kɔpa kyɛ ɔde paa sɛ ɔbɛbu kotodwe deɛ, ɔno ɔmmu wapa ho. Ɔsɛ wayɛ adwuma wɔ market pɛn. Market. Wayɛ campaign wɔ market. Na wɔsɛ videos a na ɔnam market a no kɔyɛ ɔno ɔno nkwa na ɔyɛ kɔkɔyɛ campaign. Nti ɔno nkwa na de NPP ne ba power. Ɔde no nso te ne constituency na ɔyɛ constituency chairman, ɔde votes ba Asante Region. Na region no deɛ, sɛ yɛ just small portion o, constituency no na hia. Ɔno nso kɔ constituency one term asɛ two times, ɛna ɔde bɛdi MP hɔ. Yɛne yɛnkɔdi MP no bi, yɛde atenam ama ne gye party no wɔ constituency ansa na yɛde ba. Nti ɛwɔ sɛ wo chairman ɔde ne ho Kwaku Apia kɔ on post. Ɔno post. Ɛwɔ sɛ wo wokɔ on ɔno post. Post wotwa ade no paa deɛ a, ɛsɛ ɔmo gya no, ɔmo de sɛ monyɛ party no, yɛde hyɛ mo nsa na mo manage no 4 years, ɛmi yɛnhwɛ adeɛ party no bɛyɛ akɔnɔ ɛma nipa no asa aba back. Nti ho amo na ɛhyɛ akyire a ɔmo piapia ɔmo sa? Oh, yɛ mmerɛ yɛ pam, yɛbɛbɔ ɔmo din saa mmerɛ deɛ, menka obiara asɛm wosɛ mebaa mema obiara din. Yɛnim wɔ mo, ɛnyɛ sɛ yɛnim. Wonim wɔ ɔmo a mo hyɛ akyire? Yɛnim wɔ mo nyinaa, yɛnim wɔ mo nyinaa, ɛnyɛ sɛ yɛnim wɔ mo. Na party no a ɛfiri ɔmo nsa wɔ region no mu no, I hope sɛ ɛno ara ne ɔmo adwuma a ɔmo pɛ sɛ ɔmo O na yɛ sɛ ɛfiri nkurɔfoɔ a party no kuta ɔmo seesei. Mesi yɛnim wɔ mo. O dabi, asɛm a woka no sɛ party no firi ɔmo nsa no, meaning that ɛyɛ nkurɔfoɔ a party no kuta ɔmo seesei wɔ Deɛ region mɛka no mu no, nyinaa kyerɛ ɔmo na ɛyɛ saa deɛ deɛ. Mɛka nyinaa kyerɛ, yɛnim wɔ mo. Menkɔ into details, yɛnim wɔ mo, we know them. But wogye di sɛ ɛyɛ party no a ɛfiri wɔn nsa na anaasɛ kyerɛ sɛ ɛfiri ɛfiri wo wɔn nsa camp koraa na ayɛ no, enti na ɛma ɔmo yɛ saa deɛ? Wayɛ bi, menka sɛ wonyɛ bi. Ka sɛ ɔnyɛ bi, nipa korɔ no ɔmo nyɛ bi ana mabrɛ Nyame ɔmo ayɛ bi. Ɛyɛ momfa party no nhyɛ nipa afoforɔ nsɛm ne yɛn nso yɛma manage ne yɛnhwɛ outcome. Ɛno ne nti yɛhwɛ. wɔn na ɛsesa nkurɔfoɔ gum. Oh, na yɛwura Champɔn so ɔyɛ bi, wɔyɛ research officer. Ɔno deɛ waben o, ɔno deɛ nka ne deɛ paa yɛ ɔmo a ɔmo kyerɛ adeɛ university no pɔle no, o di ase no, nka ɔno National Council no wakɔ bi. O di ase deɛ, politics yɛ aduro no, Zuba mo star no, ɛno bi ne kuta yɛ Zuba sɛ ɔyɛ mɛ makola wɔ fam na ɔmo nyinaa yɛ under training o di ase. Wɔn na training wɔn nyinaa? Ah, na fam na adanse wɔ bɛrima bɛn ne n'ani ɛden kyɛn mi. I see. Na mi training ma wo deɛ aniagye hyɛ wo mu sɛ wo nko ɛnsan te sɛ nka kɔse nti nka ɛka ɛnyɛ niadeɛ nka politics kora nka sɛ meyɛ biom anaa meboa ahwɛ tension ɛbɛtɔ me so wɔ fam na maana kora nso da ɛda me maanwene ho da, because na menim sɛ ɛyɛ politics. Sɛnea region yi ayɛ yi, yɛhia krakyefoɔ no biom, ɔmofa party no ma so ɔde ne ho yɛ krakye ne baa. Wode aseɛ, meme deɛ mewie form 5 mankɔ biom, but wontumi mfa borɔfo, wontumi mfa nwoma nsisi me. So ate Mate ase? ase, Ne chairman. nyinaa yɛ efie nyansa, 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 nyansa. Chairman Kwasi ɔmo Nti fa party ne ma yɛ obi a waka biara ana ɔde ne ho hwɛ de wo a wasi abɛde ne ho. Meyɛ campaign paa o, wofrɛ o, woka ɔde ne ho ne se ho deɛ ɛne ɛy obi wɔ kora wɔn ma wo nkasa. Chairman Kwasi Nti wabrɛ mo mmra na mo mɛgye na party no sɛbi ɛyɛ ahwehwan yɛsɛ naano mpanimfoɔ bi kora kɔhyiae sɛ Kwasi Nti naade no wankɔ chairman no bi na wɔbɛpɛ na mekyɛ sɛ, ah, na me nua ɔde no ho kɔ chairman na me so mekɔpɛ bi abi ɛsɛ metaa n'akyi. But at